Imakwaba eba etreni safwa we eya dua etoso biensa hwe ya etoso nsia. Sese ne die wonim se adwadi ya April ne nkwa. Yafunyare aba beda ne so ohuni a wonye nanso no ehwe ni mu ese ndura hodo a omode kanu no ebe ya adwuma de ama no. Utie nkomo no se ne yekono no a ode aduru kana no pa na afie egu ntintimi ntana na yemu mpo na ye ne yemu adwuma. Sempi no a na yekoso. Efa we ebekwa kosi sen. Adwadi ya bekoso atena ase ana se wu enapa kan ba besi fia betam na ko emre en nkrabia ene be kire the film be show for amanfo why krado a nso my krado en hyase ade ye to so miensa are ye to so nan a kyeremade adwadi ye a awu obo ase wawa ase osie ne hwa akoye na yi a kyeremade awie nipa pi sekire kwakodwumfo ya akusi ene mame atieku a ahia dwumo efie dwumo obo amane ya wo ho ene se ebe na kakra ni yenim asem a esi ha efa adwadi ya ho na no na mensa eka nkra efi obo asese memra ho agya misi mu ene manchare kra ena menya aka ekoho efi obo ase ho ekọ kramo no krom ho mu twe kakra ene minka nkum asoboa menya nkrofo ene wombo anan ekoye udru ya adwoa ena ne kon eda na kiri munsom to wawu emabi ajay esuni kasa ebua ho dwomo kofi woni ya momra kakra opue afu akobi sisi chese owo pa de na te se owo de editare han so ensenyi ya ye de baba waiti heyi na eno ane no brago afua jaye na sei nipa de yense hwe onipa nam ho a otesa akokọ ni wura so ni mu twa na wabu ne kon mu da ko a maame mboa nanso ebinim sori a na wo ye ho kyenkyeren sania obekyen bo no afu akobi onipa ye mobbo abufra ti hei onini onise oni obusuani bia ni nyina ewiwi ni kunu ya da ko a me de eho yi nyina na megye di se mame atieku aba no brago ho dabi oye fie nipa akwada yi a wawu agya ne ho agya nka yi kura de na ye eye ya ne wawu de se okọ kwabena dwomo ene ya osechire ene kwakodwumfo nom etu agina ewo nkyɛn dwomo ema esremo mo no ema yenka asem esunu hu hia bio sese kura ne aka no eye den enso enye den papa akura adwoa ewu ase no emufo ebo modin ara yie aba kire nso ye ne obetumi bia ono de yise kofi ba ansa na ye behunu ni a ye de beda no ase ne hia sesia ene ha ayie no mama obofo ekofa kofi nso aba kwakodwumfo mpanyinfo eyame se ye nya yie a ye begye so aye no he abobọ ho ekakwa se ye boka ye bodi nyina go nipa ba akopeso kofi nanso monka hunu se mpanyinfo se obo ekabone ema wo yonko a utua bi sekire eyame se ne kwaku akai e kwanso ane no nanso se yanye no ayi a efata anhye kofi animunyam a enye onipa animunyam enso eyeme ehe onim se ono anka obeye efise ade ye fe eye no fe dwumfo opese ye no ayi te se obrempon ana odehye ekabone sa de yanko twe ametufie ena anyeden dwomo medie eno ana maka no sese ne ba wagya no agyanka no ho na esese yadwene kosi bra kofi beba sese araba ene maamea na ohwe no sekire ne enti a mano abene mu yie nyina ne se achemadefo ni masemeka afi yebewia se bewia se na wode nam se ya adamfo yere eka ba bi kra ya ntumi ansie no anye no yie papa dwomo enti de eno de obeka ma wongan enye onipa no ena yebedi akire o ote ase no a na ne kunu ni ha no ena se wowoye ana se woyare ye ntumi anye biribia ene na ene no yenso de oyare yi obia kanfo se yaya ade onipa ni monyam a ohwehwe nyina ene nkamfo sekire
Santi ana mesusu sɛ enka yɛmfa kanto ka so enye no yi ma mfiri hɔ efiri sɛ mpanyinfoɔ se adwuma sin nso eni akatua dwumɔ ɛnoa na maka no onipa bɛn na yɛyɛ no papa kwadwokufoɔ ɛbaa hɔ otware adwuma mu kwadwokufoɔ papa Kofi aba ɔne papa Bonsu ɛne papa Nimo dwumɔ ɔwɔ he kwadwokufoɔ papa ɔba dwumɔ fa nneɛma no kɔsi dan dwumfoɔ adwo ati yewu ama akɔbɔfoɔ aba fie nɛ dwumɔ woma yɛnhyia wɔ nkwan ɔkɔɔyɛ mmaa pii de sum ehyia paa Kofi no sɛ deɛ adwo de yɛnya ako atɔ pɛsɛ ne araba kyerɛ ne ho fa yie ho ka kɔba enipa tirim wɔ sum o etire ne safo ampa ɔde yɛbɛhyia